ɛna nso yɛ da so nko a Nyankopɔn ɛde adom yɛ ne yɛte ase na mogya ɛdi yɛ mu afurusan ɛyɛ sare teɛ abere ne abere nyinaa yɛ na yɛbɔ nkɔntene kɔhwehwɛ Nyankopɔn difo a ɛwie bere mu ɔde no ɛyɛ adwuma ɛwɔ abrabɔ no mu nti ɛba saa na yɛma viewers anaasɛ yɛn ankasa yɛn viewers yɛma ɔmo nso ɛho deɛ ɛkɔ so ɛwɔ biase ɛnɛ mabɔ apini odifo George biem misano na bi ahyia yɛbɛdi nkɔmmɔ afa ɛkwan a spiritual marriage ɛfa so a ɛteki over anaasɛ ɛteki dominion ɛwɔ nipa abrabɔ so nti na ɛka me ho na yɛma odifo akɔ aba ɛwɔ yɛn platform bi ɛso papa ɛna so mu akɔ aba Joshua bro na deɛ ɔbata ka deɛ nyɛ yizo ma sha asofotade na ya na mpempi na na akɔ mbo no pa na ntawu nso mo hyɛ nti mi hu dem papa na wa sɛm na ya ka batakari a ya asofotade okay ɛwɔ bible ni yes ya asofotade adifo na hyɛ batakari Bible kan. Wow. Time ni ho time wa ka mema quotations by time. Bia kan. Wow. Kyerɛ sɛ batakari ya edifu atade. Ɛna na akɔmfo na agya bɔso sa. Awurade ka kyerɛ no sɛ na momfa bire tuntum kɔkɔɔ no fufuo. Okay. Na momfa mpam asofotade. Monya ne batakari. Wow. Ɛso na yɛ deɛ momfa ma asofo ne nhyɛ. Okay. Ɛso na obi a shabata ke ti wo konfo ade bi a nyame pe bi abonsam pe so na tana che mo into new strategy ni ya o se wono wo ye angel no ye angel nti ade bi a wo bible bi a wono so na ni che ho sa nti ye ka batakari nya konfo ata ye asofota ade e o twese mu okay ya mo papa e da se no nchire mu ene yonkomo nyina ene se ekwane a spiritual marriage iteki dominion ewo nipa abrabɔ so na ansa na no yakata spiritual marriage kura apa betimi achichim kakra de amaye yo hunhumu aware nya sa na aso a very broad topic anya sem ketwa hunhumu aware yaka hunhumu aware a okay etise onipa ehunu oba okay na one na di nkomase ne pe na owie ye oba na gye natom okay na ode na kofie okay na wakohunu agya ne nna okay akoya mamre ne amanne a esefata na oba no abedi be ma no okay oware no sane physical okay na honhom de no so sa na tie but eno no sa wo oba no opewo sa wo mpo eno ye force eno de be fa wo wow ekwan be so ene se honhom ne hunu oba no a na nipa ne na okwa okay o se ewre ho ya mefe onam ho no o se ewre de ho ya mefe wow na ni aba keke ya mefe ewre ne hene na no ne nante ne to okay na nentu kura ya mefe nti mepe no na ware honhom no yes nti honhom no hwe o se ni na ho ya mefe ba bia ope no ade a ope wo ho no attract ne ba wa ba ware osisi a eno no ye wo honhom a ene na masase so mo yes ye from incubus and succubus wow ana ye wo abaifo de okay na abaifo de ne de ono obeba fi okay what ya so pes ya onya ne busuani okay nti opeso ware ma wo ye ne yere a obeba fi abesre wa fi bayi ho ansan we na kwan aye wo ho ade e de man amman o sunsun no abefa wo e de wo abekwa wo nti ase eno nam se no de force enti no se no se nipa wo bambo bi a onya kwan mare no ba se oni bambo de a honhom no benya time so person wa no bi obewa betim wow what I say eno nti na ya na ka se mo nanti abonten a mo dress ya mo dress yi na mo hwɛ mo yi because honhom no nya hu na ba bi attract no na eye na kono pe straight anadwo no a wa be fa ana se eye obeba hunam nipa tibiem na ono abedi nkomo ochia o sister pacho na o kwai na obisebisa se otumi de hisem bi okay what I say ebufu sem bi kura betake o obufu kaseti ano anadwo no na abefa ko o de gina bibi so so wow yes nti honhom aware ne de
a very broad topic. You can see a chirimu. I have been debating 3 hours. Papa, asama woken ashoki me kakra. Esan say one o me se me pe. O kan hwe nkyere me. Na all of a sudden hu me na o se me pe. Emu hu pa wo. Say okutatumi. Wow. Okay. And na otumfo tinwa. No ro ka fa no fati. Mo. Tene say wo kona se ye ton tumi a. Okay. Ton wona na brewa fa kwaji tumi. Okay. Uya na adu tumi na kwajo na brewa firi untu eska no. Okay. Nti do okutatumi no betima wada wo de wo peta mo pe bia ba wada. Na odoko. Matias. Na honhom aware no. Ye omu mienu. Okay. Ye wo honhom aware. A eye papa. Okay. And ye wo honhom aware a eye bone a edi sunsun aso bone ba. Difference say. Difference ne say. Okay. Sunsum komfo. Ni sunsum ware no. Okay. Odifu bia ne bofo. Okay. A wode ye adwuma. Okay. O ware no. To no de ode ne bua nipa. Okay. What you say? Wode ne bua nipa brabo. Nti angel na ware no. Process no. Na ode ne bua nipa. O ware no. Sunsum no no. Na komfo ono nso the bosom no aware no. Okay. And ono nso de ye de. Ono nso de eye adwuma ode bua enkofo. Okay. And ye wo nipa wonam ho a. Okay. Wono honhom bi amba ware ne se wode ne be ye adwuma na emu honhom mo ne na ehu no keke. Said ho ye na kono na o be ware na wase no. Okay. Ono obese no. Obese life one kasa. Yes. Te honhom ma ware ne omu mienu. Apa be ware wa boa wo. O be ware wa be se wo. Okay. Apa ya hwe bi obese wo no. Yamfa ne se bi a oba bi anya bi. Na wo ye bema. Wo de wunimu no akofa sai nipa. E ba sa wo bema na akofa asa wo ba no. Ensunsun so bi wo ana. E ba be ha pa. Wo huru se obi ware a sa ye nsan konkofa no. E ba ho na mu a. Na ode ne kotwem pana ne kunhu a ojo aye fresh. Me bo a. Sa ne sunsun mtie. Like the wo bema akro no. Wo asem. E wo sa wo tutia. Yeah. Na ba na tia. Nti se oba na osunsun mu aware na wo be ma na wo kofa no so be ware na tena. Na aware ni mu ya. Okay. Sunsun na oware no no. Obedo aye fresh. Okay. Afa na yere. Okay. Why friend obedo woni se. Obo se wo ho no ma yare bi betima bebo. Ana wo disikato a ne sika no eswate. Problem bitime toto ma otuatua sika bi unexpectedly. Sure. Adwuma na wo ye na adwuma na sei. Just because wako ware blimpo be yire. Now here's the case I will remember go on so to me. Okay. Omo bambo. Sure. Nti sai nipa na oba ware wa wo se wo ware wo ba na so oba je no onu mum ba ma no onu wo tumi no. Okay. Wo de sunsun kura kata wo ba na so. Sa wo ma ware ni nya kwan control. Na so no so bambo na ebi lechi no mo e na ekoma no. Wow. Nti na ya na da bia ya kan say. Onipa bia wo ho abo ho ban. Na wa abo ho ban akwase be ha. Sure. What you say? Wow. Like say how bambo mu hia. Ho hia. Apa wo bi? Me de deep one. Na ya na nne no. Okay. The amount for abese nya medwuma. Asem ni nyina no. We sori abebo ho ban, bebo ho babako na hwe ni. Asem no. Ora ka bambo na no dey. Okay. Angelic protection. Okay. Wow. Oh, me nya kwara enti. No kole. Sa me bie ma no gina fidie so ka. Tu futurugu nipa ni ha. Me wo ma, me wo busua. E ho nsunsun aso bone baba wo. No kore pa. Ti da bia me tena se a me kasem a eye no kore. Da babu nipa. Me nipa bra botini asi. Okay. Eno de dia me. Enye obi sika. Okay. Enti na mate a me hia me. Na emom se be ya urade be fa me so. O se me kan se honhom aware de mienu. Bofu a wono waware me no. A wode bi nyame de na ma me wode me de bi adwuma. Okay. Obebua ma wo wabra ba yi. Aye. Okay. What you say? What you say? Nti honhom aware no. Tutula. Se ubia. Mpeja enten. Wow. Abusiam yentie ha ne yie. Na no hia me pa. Ya wa asofo bebre ba ho mo spiritual marriage. O mususu ma ware. Asofo mpo. Asofo. Wow. Me wadi for bishops. Wow. A ba me na ase a o me da na jo be sore no. No bi ni na da. Wow. O be sore na ho asai. Wow. Honhom aware. Ani ano odin pa. O esofo. Nyame fa no so
ɛyɛ obi deɛ ma no but still ɔno wɔ spiritual marriage. Nti ɔpɛn hwɛ ade bio. Nti ɛba saa ɔno bɛda saa na ɛno no etusaso bi wɔ hɔ anaa. Sɛ honhom bɔne ware wo na ɔda n'adwo sex yɛ agreement. Me no mmienu ne ayɛ agreement yɛate ɛho ase. Nokora. Wate ase? Sɛ ɛnɛ yɛbɛhyia. Nokora. Ɛnyɛ force. Nti sɛ wo force obi ne ne da wɔwurepu no otumi de wokɔ police station. Nti sex yɛ ade a ɛsɛ sɛ two parties ne te ɔmo ase sa na ɔmo ayɛ. Nti adan na wonte ase na wada n'adwe na honhom bɔne bi adane ne ho nipa paa. Okay. Abo wo no ɔbaa no. No wɔne waba no wabɛhyɛ wo so no wɔne wada. Bɛrima bi adane bɛrima ba wo nkyɛn no waba no wɔne wabɛda wobɛsɔre ɔbaa na ho asɛe. Wow. Is ade a ɛnyɛ na ɛde nsunsuanso bɔne ba. Adenti na obi wrepu obi a yɛtumi kye no. Okay. Oh, the devil cometh not but to steal, to kill, and to destroy. Nti bonsam a mma sɛ ɔbɛyɛ de papa bi ama nipa na ɔbaa hɔ wɔ ne wo nkan ya ɔno ɔbɛdaeɛ no wɔn mmaa so ɔbɛyɛ no ɔbaa bebree awo na wakum na wasɛw. Nti sɛ woda n'adwo so daeɛ sɛ obi ne wo daa one ebitumi asɛn wɔ adwuma. Second ɛde yareɛ bɛbrɛ wo. Third ɛbɛmo awareɛ anim onyam asɛe. Fourth disappointment. Fifth promise and fail. Backsliding. Stagnation in life. Wabra bɔbɛ ka baabi a wonyina sɛ wopɛ sika no sɛ wonya 30 million a ebi mɛka ho agye sɛ wo start sɛ wodi sika na ɛɛsa. Aba obi ka ase mbɔ sɛ me de me sii so 50 million menya bi da. Onya 50 million da. Onya 50 million pɛ sika no start sɛ ɛkɔ fam. Adɛn nti a ɔhonhom awareɛ. Honhom awareɛ no tutuka one thing a ɛsɛ me bie adasa anim mo te aseɛ ne sɛ sentiment ɛwɔ sunsun ma wade a esua wɔm paa ɛyɛ sɛ obi so daeɛ sɛ obi ne ne da. The least symptom Crampo no. The one a esua kra no. Wow. Papa me dia na odin ni bi. Obi bɛda ɔbɛso daeɛ. Na ɔwɔ ne kura ase. Ne kurom. Ne kura ase na ɔwɔ. Na wɔhunu old classmate. Na ɔmo ne nam. Obehu sɛ obetumi obi so daeɛ obo sɛ saa time na wasan kɔ ne kura buchi a na ne nananom didi aduane hɔ na odidi no na aduane si gya na odi. Obi bɛso daeɛ na odidi. Obi bɛso daeɛ no na ɔhyɛ school ataadeɛ. Obi bɛso daeɛ na ɔwɔ school dan a wɔtwerɛ exams. Na exams na yɛ dina ma na ɔntumi ntwerɛ. Obi bɛso daeɛ na ɔtete nwa. Obeso daeɛ na ɔsesa coins. Obi bɛso daeɛ na obi atwa agu so na wagye ne nsɛm sika. These are all symptoms of spiritual marriage. Ɛne papa yawu amanfo ɛso daeɛ bɔne wɔ kurom ano ebi tumi so daeɛ na ebi esi agyana mu nyinaa. Yes. Bɛso daeɛ na ɔnenam toilet so. Na ɔhɔ toilet aso ɔpɛ baabi akɔte afi na ɔbɛfa ha toilet si ha ɔfafa toilet si ha onya baabi mfanye na nsi. All these are all symptoms of spiritual marriage. Yɛde ehu ne saa yɛnim sɛ daeɛ ne aso no kɛkɛ. Ɛyɛ serious. Sɛ ne yawu. Nti sɛ honhom no ware wo kya one wobɛsa aso daeɛ sɛ wodidi. One woware ɔbaa na ayɛ ne ho adeɛ a woma no akɔhoma. Woba no akɔhoma wie asɛ ɔno aduane ma adi. Nti honhom na ware wayɛ wo ho adeɛ no deɛ wɔso daeɛ sɛ wɔwɔ sunsum awareɛ no wɔdidi no ɔno deɛ honhom na ware no akyɛ wayɛ ne ho adeɛ. Nti wɔn sɛ wodidi. Na adidi na wodidi ne nyinaa wɔn sɛ mɛka sɛ the devil cometh not but to steal, to kill and to destroy. Nti adidi na wodidi ne nyinaa nso yɛ yareɛ. Ɛna ɔdeposit wɔ nipadua mu. Ɛna ɛmu ɔbɛma yareɛ gu nipadua mu saa later on na wakum. Wɔn sɛ wɔnya kidney problem. Obi anya cancer. Obi anya diabetes. Obi anya high blood pressure. Obi anya heart attack. Saa nneɛma wɔ nyinaa. Yes. Obi anya glaucoma. Obi anya tumor. Eti yareɛ bebree wɔ hɔ nom a ɛyɛ spiritual marriage. So daeɛ na mi didi. So daeɛ na mi didi. Honhom na ware wakyɛ. Mɛso daeɛ na mi si school ataadeɛ. Mɛso daeɛ signs and symptoms a ɛkyerɛ no ɛno no.
Wow. So enti sɛ obi wɔ hɔ na ɔda so daeɛ sɛ odidi ɔda no aso daeɛ ɔhyɛ sukuu ataadeɛ ɔda no aso daeɛ na ɔwɔ n'akura ase na ɔne ne old mate ne nam bo nso wɔn didi wɔn nananom kitchen ɔbɛso daeɛ na ɔne nam baabi asɛ toilet baabi akɔ toilet onya baabi nfa ɔbɛso daeɛ na nkɔfoɔ sane agye ne nsɛm sika ɔbɛso daeɛ na ɔtete nwa ɔbɛso daeɛ na ɔsesa coins ne nyinaa sunsuaso ɔbɛso daeɛ na wabɔ naked ogyina baabi dware nipa etwam ɛso na ogyina hɔ these are all signs and symptoms of spiritual marriage. Nti honhom mu awareɛ no ɛnyɛ sɛ obi da n'adwo so daeɛ sɛ obi ne wo da no nko ara dabi ɛno kora the list ɛwɔ mu no nti sunsun mu awareɛ no sɛ nya kɔba saa pa a sukuu ataadeɛ na yɛde ahyɛ wo no nipa a wanyina duru sei na wohyɛ Jesus fo ataadeɛ na kyerɛ sɛ abrabɔ mu no wokɔ w'anim wo deɛ obi na bɛhwɛ wo sɛ sukuu ni de obi na hwɛ no nokorɛ paa nti wabrabɔ ntumi ntu mpɔn ɔbɛso daeɛ na wɔdidi saa obi na efidi wo no saa yareɛ na deposit nti obi a wɔ saa spiritual marriage ɔso daeɛ na odidi no sɔrɔ na paa bosi wayɛ mmerɛ sometimes nyame anyɛ n'adom a ɔnsɔre nkɔ dware koraa ɛdi na ɛdi sɛ nyɛ dwuma bi na ɔkɔ ɔbɛtumi ade da hɔ ayɛ mmerɛ saa kɔduma nwumire ɔbɛtumi de da n'ade akyɛ na odware ana ɔden abɛdi daeɛ mu akyɛ wo yɛde di a yes ɛna obi nso nso daeɛ sɛ obi ne ne da but bɛrima hyia no so wɔne ne nhyia wɔ nnaeɛ mu a na n'aseɛ ne ya ɛyɛ mmaa no side yes yɛne obi daa no obi sɛ yɛ biribi de candidiasis so sɛ deɛ ɛna yɛ biribi de gonorrhea ɛne deɛ wɛ ɔbaayɛ no ɔkɔ hospital doctor sɛ wanya gonorrhea ɔmo ama no gonorrhea duro mu yɛsi gyinaa ɛkɔda ɔbaa mi bɔ mpaeɛ maa no nam sɛ wɔ spiritual marriage ɔsɛ papa mi nso daeɛ sɛ obiara no mi da na gonorrhea ɔwɔ deɛ no ɔmo de fɛ duane bi wɔ sɛ ɛna aduane dɛdɛ bi akɔ da no bi papa wonim asɛm a woke ɔho obiara ha wɔn nyinaa ne sɛ spiritual marriage deɛ sɛ obi ne obi da ɛnyɛ nokorɛ mɛtumi ama wo signs and symptoms baako baako bɛyɛ 15 mu 7 pɛ na mabobɔ abusua wo de na wo so yɛ na yɛ de he wo betumi akɔmɛnte comment section no wo da ya wo so yɛ no na wo yɛ de wo de bi wo de timoko o tinya do a anaza anka na pɛ ha ya wuni asisi a no spiritual marriage obi timi tete mako obi wo ba so da na otwi mako obi ba ka kyerɛ wo sɛ obi so da na so otwi mako a ɛno kyerɛ sɛ asamayi abeto no no korɛ asamayi abeto but what spiritual marriage what spiritual marriage ano do na de esia de pa o enti brabante no ne ben mem sɛ de odwonso ade nso fitaa ba ɔse papa 15 years ni aduru ben na me no enti ɔbaa ya na me bɔ mpa na me minister wɔ asɔre dem de me sa to no so adam sɛ what spiritual marriage na me saw ne nsa na me to ne bɛma so de me sa to ne bɛma so na me pop me break in what it off ɛno ara no me wie na me yɛ ade ma so ko dware 7 days be sin ne o dware no bi no ne bɛn mɛma yɛ ne yewo da ya wo so odidi o tie yɛ o ne nyina akɔ ɛnɛ sɛ ya emperor ka na obetimi atwere applications akɔ akodo wo yɛ masters yɛ frɛ wo spiritual marriage sɛ sunsun ni di wachi ɛna edi wura odi wachi saa bia hu a ɔpɛ wasɛm ya so wonim nipa titiri wani ntiri ne akunini obi hu ɔpɛ wasɛm na wafrɛ wo kofi mo ana kofi usu o sɛ papa o sɛ ji onkɔhwɛ saa de we na ntoto mame obɛkɔ no akɔdi ade ne no ayi ne bibia yi uwi a mmoa asɛ nipa ne de boa ho no ɔmfa ma spiritual marriage abo asoma o ke na madam fubi obeti ma boa ma odwuma akɔso beto no ankasa na yi na sinke yeah or spiritual marriage ohom ne di na chief 24/7 or the never use to conform a follow, but use to the grace the idea or not the only year. Cash, the bebre, our Brabonim. The Biamu come is Ababon na Hoko. And then long that to sugar. We sorry, was me was Samra, me was Samra, Brabaji soon Samra, but Java will copos and never jarry. So that I do so dices or what we say, but because of the job, soon Mariano. They be 2 million pound. Okay. Esa enya haban sem. They be 2 million pound.
nipa bi obatete ahaban dia ma wo se fe dware ne sunsun ma ware ko nipa no power Okay. this will to me Not a touch it. mo Okay. na otete ahaban na to me obeda aye duma na enye Okay. anya ahaban na aye duma na mum the to me back in it the power back in it Okay. what I say eno na ma de na aye duma Meaning eno tin na me ya kwankyere ma obi so papa me da ya me so da ye na obi di tuo same na nkofo same hu ya na obepie wo yes nyame honhom na wo so no protect ni pa okay. What I say Sir. enti se obi akoba bi obi di America obi so ate to go dware ne ma dware za wo Okay. ye koso ana ekoso bra na ya mfa santo so ne yin firi so Wow. ewi amema wade a wokoya honhom na ba na chiwade a wo mabi Okay. bi break ni sesi adako Okay. me de me santo so bom pipe honhom ne be ja Okay. Now so what's your yakwan? na dia ma me dia kwankyere ma o mo ne say Okay. ebi a na nipa ne hye dan hunu nyame yi I see. nti wokọ ahonhom no tena na wasaraba Aba. eno nti no mama wo niam bi se kokoye Okay. wo yes direction for service bi se awoboa na chiwade no Okay. o mabi Na chese obi a wo sa ha no be du hanko ade a. oh de wo se wanante ache Wow. o se honhom aware no ebe ma wo so skema be hye Okay. ma yare Okay. ma disappointment Okay. promise and fail mo nipa brabo ma ne ntumpon Okay. si nipa wo kwan si aware kwan Okay. si yedie kwan nti saa nipa saa no sɛ wo se wano maduro wo wiase nyinaa bi wakɔ hospital ya hohoro wa wodiem sɛ ngugu awo ne mma wa break spiritual marriage break ne break ya o de per time ne tu anamobra ora ka ho Okay. na beto nkyia na beto nkyia wo yɛn agye nkwa Yesu anim Okay. nya kokon no ayɛ den na wo ɔte ase Sir. oda so yɛ adwuma sɔfo ba ne betima gyina sɛ beto nkyia ɛnyɛ yize Na bi o. yɛnyim ba bia yɛgyina Sir. tete adifo no bi da so hɔ Sanity. adifo do tete adifo no bi da so hɔ ya adwuma na kyɛmfinhyia aduasa nkoro ni awurade tumi ni da so yɛ adwuma na mehwɛ ya hwɛ yie No korepa. na yɛdi nokore ama yɛgye nyankopɔn Sir. ɛne abɔfoɔ de maa yɛ nti awurade tumi ni da so yɛ adwuma Mo. nti oba wallahi Okay, bibi abe fine. kunim de baba Papa yan hwa de bi. Obi se ono de odidie e wa abonten. E na ohun se man bi etwam. Efiri ho kɔ no. Bada so na bia na woni obi eda. Saa de no so timi de saa de ne ba na. etimi de ba Okay. o didie no ɛna ohun sɛ man bi Etwam. ɛna man ne Na hwɛ ɔhwɛ na man ne hwɛ na na man wo hwɛ bi se. Oni man so area. man ne yɛ bɛɛbɔ nsam ɔpɛ wura no ohunu adeɛ bi wɔ no ho a ɛyɛ attractive what I say aha ohun adeɛ bi wɔ wura no ho ɛyɛ attractive no nti no ɔhwɛ ya ne dura na adwo no ɔbɛkɔ no ho ne nakɔda ebe yi ano ɔte na kesa abonten etana didie no o se ehwe yie anaasɛ me dware anadwo okay na yɛ abonten okay sɛ after 6:37 okay ɔrɛ mfa sɛ after 7 isuma ba okay na sɛ obi dware a make sure sɛ dwaye ne hyɛ dan no ɛnyɛ dwaye a ɛso da hɔ ɛwɔ abonten o dware wɔ ho saa incubus and succubus okay mu ba ko ba wala papa yɛn hwɛ sɛ ɛyɛ awia so awia no de ɔmo ntaa nyɛ adwuma okay ɔmo ntaa nante anadwo enumere okay na kyɛ sɛ ɛti sɛ wonni bamba ntaa nware anadwo obi sɛ me deɛ madwae na wabɔnten nanso yɛdua susumasa ɛwɔ akyire ɛno no protection bi wɔ mu adwuma aboa nipa no anaa susumasa koro yi a wɔno nso yɛdua na yɛdwae no bɛyifo tumi bɛsi susumasa no so bɛyifo tumi bɛsi susumasa no so anadwo nti esi wakɔ yɛsɛ na bɛyifo aba mu susu saa nneɛma no wow wɔn suro wow wɔn suro akwagyera egya edi akyire wow na kyerɛ sɛ mfa ho ne dabi ebia wobɛdua agye sɛ wokuta power lady bi baa ha na oduru soro hɔ sɛ a wosane ba no san wɔ status wɔ kekam nti wɔte twi mu na m sɛ what is this wɔse yɛsoma ɛdi no wow na efiri ɛsoro hɔ ba nyina wɔse egya wɔ kwan so nyinaa nti wɔbaeɛ no wɔte hɔ no wɔammo so na m sɛ wɔse egya na ɛhye no yasoma no ɔba
mo ka oba na abetena ba bi na abeje wo mpabo na akọ ko ba bia we dey asoma no so o meya adwuma ye mfa ni ha na enso nkọ na kwankanti mafi ye sanity sere ba ye ne emre no ye bi no mo sini da bio mfa mma ha fo ade tena fi sa o ba fato sa bra beje wo mpabo ba kwa manche ne ko o kwa no fo ade nokure wona aso wo pe enda baboa wo memfa ho enti odifu George Oracle papa adwuma a wo ya ne se hwehwe nipa hyebere mu a na se honhom bi na ya hawa kwa ba na befa so asa honhom no beje wu ano nya asem enye se bra beje haban ko dware magise na wo dware haban ya chew ya dwale a beje nchene ko gunsuo mu wo dware ya che wo yere yellow blue no baby aya me ka se enye niema na ye de ma na ye dwuma ba dem power back ano nya asem nipa ne nitumi a obeje niema ni nyina ko dware ba to ho hwe sa awurade honhom da so ye adwuma okay ye wotumi efre awurade kan frɛ mo bi enim sa sunsun so boni nim nti wo se papa me pese me de me ho begya it's a protection no no na bɔ me ho pai nti wo ba me kyerɛ wo perfumes ne niema ye de bɛkɔ okay ye de kwa njade krum abɔfo dem okay yakɔfrɛ bɔfo ne yɛ se nipa somasi ne maame ne asomasi ofiri kura somasi yakɔ ye sunsun mu a ye frɛ sunsun ye de wagya sa enti ya wi a ye de ho aka de ama no wadware kɔ obi o wani bi ehun se sunsun ni da so di wachi bɔfo ni di wachi de pia di wachi enti sɛ wo obayifo na so ba ba ware na bra ba ware ye okay ake se protection ho hia wo wow we protection no de wow that's right ɛno no na akɔba sɛ nkɔfo bi nti ase ayi na odifu do do kwa otu bi otimi yusu odwan otimi di abro no ma ye adwuma nam se ana hwe nyinam de ye sɛ de nyina fa bible ni mo Ecclesiastes chapter 3 verse 19 onipa hyɛbrɛ ne aboa kra yɛ baako hyɛbrɛ baako na da hɔ ma wo okay sene aboa sene onipa ni hɔ okay ade nyina yɛ ade nyan sa enti sɛ onipa hyɛbrɛ ne aboa hyɛbrɛ yɛ baako honhom baako ne kura wo Ecclesiastes chapter 3 verse 19 yeah ada no onipa yɛ wu baifu kunu wo kura ma nipa ni bi wu na aboa na ho na me fa aboa ne nsesa se nipa ni nyankwa no krepa mistake o me say no mistake no krepa nipa be wo de aboa mu akwa bi ka wo se odo be wo de ne no ko asem ni nyina no abusia ene nkowo no ayede na wankasa wo te nsem no ho adwiri ye de de mu an se nka special body bi obi ni obi bibi ko a ewo sunsum anase dai mu ene friend spiritual mai se na de ye yizo ano odin nti wote woni wadwuma nko ye amode abra usi kasam nko ye amode abra promise and faith amode abra wa won ye nigu bra no apa embo awati ne ha obi awa ababo mu no amode na fa pa namba no na friend papa ensem ba ko nyini be na be kana de wo hya kwan de me bona tofa ma atiefo ne ahwefo nyina ne se odifu George nyame de me ba asantemam se me mabuo nipa okay me purpose am nyame de ba ha no nti me bae as obuafo okay sunsun mu wa eye physical fama sa eye spiritual come okay what I say forward so no na fabra okay obi bi na yare ohuna mane mo nsesa no ade me fa no bra okay yare bi abetena so enkoda okay me peba madwuma buntu ayakwantu okay me ton ayento skato me samahye me bi enkoyie okay me de ya na me ka me se ankure hu na yedidi sa se awurade honhom ka wakoma sa obeba sa bra oba awurade adom ni tumi ode amama no hoboto awurade be fam so aboa wo ma wo so wanya so odifu do de okuma se kronom kwapra okay osa won kran kaswa old barrier apraku na me telephone number is 0598 28 46 12 0598 28 46 12 ana 0244 56 76 10 0244 56 76 10 eya safo a oba ye kanyame asem kyerɛkyerɛ me nipa firi bonim okay
ewia yɛ de awurade tumi ne sunsun ano ɔten atachire aya kwankyerɛ ma wɔhunu sɛ yes awurade tumi ne ne gya da so yɛ everybody tumi ene ja eda so ɛyɛ adwuma odifo George ɛna otie ne nka no bra na ɔhaw bi a wonamu bia no ɔnom ɛmmoa wɔ na bia ntimi nyɛ fine ɛnɛ aha ɛna de dwuma gye ne nyina ebesi Danny Boy ɛna gyina camera akyi saa so na kwabra ɛna chinchim ɛyɛ sound no ɛma yɛ me din ɛne Nana Tutu Kabako be wati ase yɛ asɛ ne adomdom boa ne a ebesa ahyia dakram